Atiefoɔ na mahwɛfoɔ ne m'adɔfoɔ nom. Ayɛ sɛ mekyerɛɛ mo asɛm bi a sɛ nea soro nea ɔbɛn wo no, na woyɛfoɔ ne nea wodidi ma no bidie. Wo tamfoɔ ne wo nni wo secret nsɛm bia. Ne paatoo nie. Mmerɛ na mekyerɛ mo mu no, mekyerɛ kɔsi Rebeka mmerɛ a ɔne Isaac wo ɔmo ba no a ɔmo yɛ ntaafoɔ a Rebeka ti mu maa Esau ɛbɛbrɛɛ no. Ɛnɛ wiase yi, sɛ wo maame bɛtumi asɛe w'abrabɔ, wo papa bɛtumi asɛe w'abrabɔ na wode kɔ abɔntene ɛkɔsusu ho kyerɛbea. Nea ɔmo de ahintaeɛ wɔ abrabɔ mu nie. Ɔmo bɛka akyerɛ wo sɛ wo maame bɛtumi asɛe w'abrabɔ, wo maame bɛtumi akum, wo maame bɛtumi ayɛ wo a, nka ɔsɛe wo saa tem a ɔwo toɔ abɔfra no, na nka ɔsɛe w'abrabɔ. Meka asɛm bi akyerɛ wo ha na sua no ha yie. Woduru ha ne yɛ point no. Wakɔ akɔtɔ akokɔba anaa nantwie ba na wode na ba fie a wobɛtumi aku no awe. Akokɔ a ne ho mfuiɛ. Anaa wakɔkye kusie ba de na ba fie a wakokɔ bɔ mmono a wobɛtumi de saa akokɔba mmono no ayɛ nkwade. Ebisa mo question. Mepɛ sɛ mema nipa hunu ɛne wiase a yɛwɔ no nea ɛrekɔ so ɛne secret bi a ɔmo de asieɛ na yɛabrabɔ ɛrekɔ fo na nso yɛnhunu baabi a abrabɔ ne firi no na mekyerɛ wo nneɛma bi. Biara ni hɔ a ɔwo ne ba na ɔyɛ abɔfra na ɔyɛ bayifoɔ a ɔbɛtumi aku no awe. Sɛnea wokɔte sika kɔtɔ aboa a woyɛ ne no ɛma ne yɛ akɔnnɔ ansa na wawe no, saa ne wo fieni no. Sɛ wo maame yɛ bayifoɔ, wo papa yɛ bayifoɔ, woyɛfoɔ no, wonnuru mmerɛ bi a ɔntumi nsɛe wo. Nti ma w'ani ɛnna hɔ. Na wɔrebɔ mpaeɛ a bɔkɔ bof ne nyinaa. Menkaa sɛ wo maame ɛyɛ bayifoɔ, ba ɛbɛtumi afiri hɔ. Wo ba bɛtumi ayɛ bayifoɔ. Wo papa bɛtumi ayɛ wo. W'adamfo ɛbɛtumi ayɛ wo. Nti enyim mu wo yere ɛbɛtumi ayɛ wo. Samson ɔnam sɛ ɔdɔ Elala nti no, Samson paa n'abusuafoɔ. Na ɔdɔ ne yere no. Ɔpaa no nti Samson ɔkɔyɛ baa ne ho adeɛ koraa no, ɔnni sika no, ɔde ne nyansaa ɛfɔɔ so ware baa no. Sɛ ɔbɛtumi adɔ baa no. Ba akyire no, baa na Samson de n'akoma maa no no, baa ne de Samson kɔ ɔbɔne mu. Nti baa wate sika koraa ayɛ ne ho adeɛ no, ɔbɛtumi aba abɛyɛ wo. Na bɛrima a ate sika aware wo no, ɛbɛtumi aba abɛyɛ wo yɛfoɔ. Wo baa wakyem no awo no no, ɛbɛtumi aba abɛyɛ wo. Ɛfiri sɛ David, ɔno ankasa ne ba ɛtwe nkrante wɔ David so, ɛmaa David tu aminika. Nti David ba no, na nka ɔpɛ David papa agye ne kra ɛfiri ne nsɛm. Nti wo ba bɛtumi aba abɛyɛ wo tamfoɔ. Na wadamfo so ɛbɛtumi aba abɛyɛ wo tamfoɔ. Nti onua, momma yɛni nna hɔ ɛwɔ yɛ anamontuo a yɛtu ɛnkanka aburokyirefoɔ. Wei yɛ me mmɔbɔ yɛde sika ɔma no, ɔgye wo sika na ɔde ɔkɔ akɔsɔrɔ atia waa. Me yere ho akyere ne memmoa no no ɔde sika ne nam aduro so na ɔde ɔyɛ waa. Me ba se kɔm de no, yɛde memfa sika no mama ne nkume mma ne ho no na ɔno na yɛ wo tamfoɔ. Wo maame wei deɛ me ne nka secret. Me maame wei deɛ ɔdɔmo ɔsora nɔpa a ɔfrɛ me. Me maame wei ne me di nkɔmmɔ. Enti me maame secret nkɔ me maame hɔ na wo maame no ɔyɛ wo na wode akɔ akɔhyɛ bi. Rebeka ɛtetɛ ma Esau kɔ wura mu. Sɛ Isaac sɛ ɔnkɔku na me mmra. Mmra a Esau deɛ ɛrekɔ no, oninsa ne maame ɛwɔ fie kɔm de no. Ne nua Jacob wɔ fie kɔm de no. Ɔrekɔpɛ nam de aba. Nti ɔno nko ara ɔkɔ akɔte hasuo no ɔde aba. Na nso ne nhyira no na ne maame agye de ama ne nua ketewa no.
adwenbɔne ni ne tim nka ɔpapa kora ka sɛ ɔnkɔ pɛnam mmra ma ne nyɛ nhyira no nka ɔbɛka sɛ ɔnkɔ nso ɔdwene nea ɔmo bɛdi ho saa no wobɛtumi atu kwane sɛ wɔkɔ pɛ sika aba abɛhwɛ fie wobɛtumi asrage wɔ akwantuo mu wobɛtumi akɔdɔ aburufuo wobɛkɔ akɔdɔ kookofuo sɛ daakye asɛm nti no ba kookoo na wɔkɔbrɛ ɔte fifiri no na nea woni sɛ wɔbɛbrɛ apɛ agya ne hɔ no maame papa na owia na ama wo brɛ no ayɛ kwa na woni adwenbɔne ti ma wani na hɔ ma wani nyɛ de ɛna hɔ na wiase no ɛyɛ sum yɛhunu sɛ wiase ɛyɛ han meka kyerɛ wo sɛ wiase ɛyɛ sum ɛnɔɔma bebree ne ahintaeɛ na yɛde bible ɛdi bɔne ɛnɛ wobɛka sɛ wei yɛ nyankopɔn asɛm wei ɔka bible mu asɛm akyerɛ m na sɛ bible ne timi kasa bible ne timi tu ne ho fo a ɛnka nipa ne de ne kɔ asɔndanim baeɛ no nka ɔmfa ne nto table so ɔmfa ne nto table so ɛnka mmerɛ a ɔkɔ asɔre no ɛnka ɔmfa ne nhyɛ bag mu ɛnto ne punum na ɔde no akɔ asɔndanim hɔ enti susu ma bible ɛnadaw na ɔmfa wo nkɔ wuo nea mepɛ sɛ meka kyerɛ susu ma bible ɛnadaw na ɔmfa wo nkɔ wuo na ne bɔne ne firi asɔndanim bɔne ne firi akristofoɔ bɔne ne firi yɛ a yɛayɛ yɛ ho akristofoɔ no yɛne yɛde bɔne aba wiase kɔnfoɔ bosom oni sɛ ɔfon ne bosom na ɔbɛku no enti ɔnyɛ ɔbɔne na bosom no mmara atia no ba ne kristoni ɔyɛ ne nua bɔne a oni sɛ nyankopɔn akatua ɛwɔ akyire ti sɛ wamma wani anna hɔ a nea wo ne ne te asɔndanim a wote akonnwa baako no so no wɔsɔre no na atwa wo ntoma no de ɔkɔ akɔku sɔfo na wo wɔkɔ ne nkyɛne no mmra wɔkɔ no na ɔno so ɔbɔ paa because ahyɛ wo tam nti wo ne sɛ nyankopɔn nipa wobɛkɔ no wɔnsane nkɔ wakyi ɔyɛ na ɔde ɔma wo no ɔde ɔma wo asiwa wo ɔde ɔma wo agye wo nhyira nso deɛ wo ne sɛ ɔyɛ sɔfo menkɔto correction na memfa ɔno mmoa me nso na ɔgye w'animonyam homa yɛni na hɔ homa yɛni na hɔ metuufo wo kunu wo yere wo ba wo maame wadamfo wo nua suro nipa a yɛwɔ asase so nyina suro biara sɛ bi nya wo a ɔbɛtumi ayɛ wo nti me ne wo hyia a me mama ni ada me ho so ɛnkaka ne mma yɛ a yaba ɔne mmeranteɛ ɔhunu bɛɛma no di aminka sɛ ɔdaka mu ɛnɛ yɛpere agyapadeɛ nti yɛnhyira ɛwɔ agyapadeɛ mu nti yɛsɛyɛ ɛyɛ ketewa bi sɛ nipa ne firi he ne abaya akora hunu sɛ ni ɔne bi nama ɔnstadi hu sɛ nipa wei anamo a ɔne mu otu no ɔyɛ anamɔmpa ɔyɛ nhyira no ɔbɛware ma hyira ma naa sɛ ɔbɛware ndema akɔsɛyɛ mu ɛfiri sɛ ne ho ɔfɛ nea mede wobɛsi nie mede paatere bɛbra wo akyerɛ mmaa mo awareɛ mu nsɛm awareɛ mu secret nti ma me se follow me na menkyerɛkyerɛ no ma bebree ne daakye bi wabrabɔ nsi wo yie na woyɛ yie a ɛbɛyɛ me dɛ awurade nhyira wo medina de Bernard